Onipa no koraa me menim n'adwene, menim adwene a ɔde ba. Enti mempɛ sɛ ba bɛkɔfa problem abrɛ me. Wo di wo hia wesee. Ɛnnɛ koraa wo tea mpo chop money wonya nyii bio. Wonya nyii bio. Enti kɔ na kɔyɛ no a wose wonyɛ no. Wonya nyii sika o. Ha? Menyɛ menyɛ menyɛ. Ɛne na wonnidi wɔ fie ha o. Ɛnɛ fie ha me mennoa aduane ma wonni. Memma menyɛ aduane wɔ fie ha. Mesi ka kyerɛ ne sɛ adeɛ no wobɛyɛ na kɔyɛ. Menyɛ. Yɛ wa me wae. Menyɛ. Wobɛyɛ. Wobɛyɛ. Ɛne tam mfa me kɔ. Me me ntam mfa nkɔ. Yoo mate. Ah, ɛne ɛnti no. Anwummerɛ yi, ɛnyɛ w'adwene sɛ me maame sika na ɔde brɛ me no, mede ba bɛyɛ aduane ama wadi. Memfa nyɛ. Gye sɛ woayi sika ama me. Wo taxi no na esi hɔ na wote dua ase. Business aba kɔyɛ a wose menyɛ. Tena hɔ ɛ. Ɛnɛ wonnidi. Ɛbaa yɛ a meka m'ano kura nsi na wasoma no ne sɛ sisi afe deɛ sɛ sisi kɔkɔyɛ menkɔyɛ ɔhaw bi aba a me a me de me ho bɛtwa so menkɔ nkɔyɛ mɛtena me fie sie a. Sika ɛba a na wobɔtu mu sika ɛba a na wobɔtu mu ade papa ɛba nkyɛn a na wobɔtu mu ehia nko ara na adeɛ wopɛ wodeɛ tena hɔ. Bra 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 wode bra. Memɛyɛ dɛ. Bra bra. Ah. Afei deɛ wobɛyɛ. Hmm. Hello, Ima. I am at your voice no. Eh, me mom di na because of my wife di na me se menye. Nti de bɛna wuma nso bɛgye adi sɛ bi asɛm a mɛka no. Nokorɛ na mɛka no. Me wife na ate ya. Nti deɛ ɔka no wo nso tie. Ɔbɛyɛ. Yi ma so wate no. Sɛ aka baako ka ho. Ɔbɛyɛ ɔbaa no ɔne no bɛyɛ business no ɔbɛyɛ. Medase. Nti yi ma no ano bye bye. Nyame ama me kasa yi aseɛ ne sɛ. Sɛ mepɛ sɛ wohunu sɛ. Wote hɔ ofun yi wose ma memfa kora mpo na mebɛkasa na akasa gu so wonni so. Na mewie anka mankasa. Fon yi koraa so ma memfa. Me sɛ bɛkasa agu so ayɛ dɛ. Wo dɛ tena hɔ. So ɔde ɛbi ti. Deɛ bɛkɔ bi a ɔkasa wɔ so mɛbɔ mbɔ tie obi abɔ tie ɔbɛkasa na sɛ ɔma no kwan. Ɔbɔ dam. Afɛnga. Na deɛ ne kɔɔkɔɔ bebrebe yi. Eh? Buadi. Wei deɛ megye di paa sɛ mpaeɛ a ɔyere bɔɔ yɛn nano akwankyerɛ du a ɔyere ɔkɔkɔ yɛ yɛ patako gye ko bɔɔbo no na abɔ wei deɛ wampata ko no awie koraa na ɔgye bɔɔ ne bo wonim sɛ ɛdan ha yi ɛyɛ paa no aha da bɛyɛ dada ɛno no no ɛno na ama ma afrɛ wo afrɛ wo afrɛ wo afrɛ wo sɛ sɛ mpɛ sɛ wo ne ɛdan ha yi to nkwanta a mompae sɛ ton sɛ meka kyerɛ sɛ maame no mɛbusa no nneɛma a ɔde bɛma wo na nea ɔkaeɛ no agye me nsam ɛnyɛ sika nko a ɔboadi ɛna ɛnyɛ dan o efie mu a sokoo fie mu no sokoo ɔse ɛnyɛ sɛ ɔde ano na ɔde ma wo kwa mobɛyɛ nkrataa ato so wobɔ wo lɔya kora mpa wode wo lɔya bɛyɛ dɛn ɛbɛba no aba abɛsensan wate aseɛ dwumadie no yɛ contract o abosom nsia pɛ Afei anka nsɛm a no meka deɛ wei ɛnya deɛ me no afei anka maame nkasa kyerɛ me no menyɛ de furu po ɛna m'ani mmira adeɛ deɛ mewɔ no meyɛ oke metagyi ma memfa ni na mu saa because asɛm a woka nyina medwene ho a mente a ayɛ no ho anadwo ma n'asɛm eh sɛ ne sɛn ho na ayɛ anadwo ma n'asɛm na ɔyɛ hu ne sɛ ne sɛn eh ayɛ anadwo ma n'asɛm Afranga. Obi ɛne wo kɔ contract fa w'ano to no so kɛkɛ. Okay bra. Ɛdeɛ paa ɛdeɛ pɔteɛ paa nti na girl no pɔtɛ pɔtɛ saa ɛdeɛ ɛdeɛ paa. I like this vibe up. Vibe up wei na mpɛ sɛ obisa. Ate ebisa ne agorɔ. Hwɛ lady no koraa na ɔmpɛ sɛ nka ɔbɛbie mu akyerɛ mi o. Na mebisa ne nsɛm na me diagnose diagnose wurawura mu na ɔyi details no ma me na meti aseɛ. Me koraa no, sɛ ne papa yɛ ɔdefoɔ kɛseɛ san te akonnwa so. Ɛkaa sɛ estate yi a wɔsi no kɔkɔbe kwan so yi. Main road no. Main road no. Main road no. Ne papa dea. Ɛna wokɔ ɛkaa sɛ nkran ɛɛ King's Cottage wɔ Trazaco King's Cottage hɔ. Mm-hmm. Plot na ɛda hɔ nom no nyinaa papa ne dea. Na ɔkyerɛ sɛ papa no woo no baako pɛ, ɔdi no kɔntɔn koraa, ɔbaa baako pɛ. Na papa no ahwɛ ahu sɛ sɛnea ne mpanin mfeɛ aduru no, anhwɛ no ɔkɔ ne nsa ma akyiri a, akonnwa no, ɛbɛfiri wɔn nsam. Ɛna ɔhwɛ ne ba na ɔhu sɛ sikafoɔ mma no bi wɔ hɔ nom ayɛ anaa ɛsiane sika no nti gyimi ne saa nneɛma ne akwantuo nti ɔmo mpa awareɛ. Ɛna papa no ahwɛ sɛ wamma n'ani ammere a ne ba baa no nwale. Ɔbɛyɛ saa na ɔde sɛ ɔbɛkye ne buo sɛ ɔbɛyɛ den o. Ɛti ɛsɛ ɔfɔɔ so no ma ɔyɛ den ɔware. Na sɛ mpanimfoɔ yɛ hurry up no nkwadaa no nso yɛ fast. Enti ɔbaa no pɛ sɛ onya bɛrima no wɔde no kyerɛ ne papa kɛkɛ sɛ bɛrima a me ne ne te a mebɛwale no nie. Na sɛ papa no nya hu saa ade no a, n'agyapadeɛ no nyinaa ɔbɛyɛ will krataa ɔde bɛto so sɛ wɛ na wahande over de ama ne babaa no. Miwo, meba. Sɛ ne sɛ deɛ ɔka meto aseɛ yi a, ɛɛ ɔpɛ sɛ ɔgye agyapadeɛ no firi ne papa nkyɛn nti no, ɛna ɔpɛ sɛ ɔne me nso ware deɛ ne papa anaasɛ ɔne me yɛ sɛ obi ne ne yere deɛ ɛbɛyɛ ne papa ɛbɛhu so aware deɛ ɔde agyapadeɛ no bɛma nyɛ saa. Très bien, applaudissez me. Ɛno ara. Nti ɛyɛ fa sɛ na ɔde ɛsɛ bi nso maka tua bɛma me sɛ deɛ ɔka sɛ ɔbɛma me dan bɛma mu. Nti wogye baako no ɔno ɔkɔgye mpempem. Buadi, deɛ teɛ no no o. Wode me me de ɔka sɛ meka deɛ sɛ. Ah, yɛka sika ho ho asɛm a. Wodeɛ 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 mate wodeɛ mate mɛma sɛn. Wodeɛ filter no deɛ deɛ na wodeɛ coolant no nko ara. Filter sɛ filter filter mɛma fafa no. Ɛnɛ sɛ no kora de na ɛmea me deɛ ayɛ da baabi ɛno deɛ ehia wodeɛ coolant no. De coolant mɛma sɛn. Ɛde ɛyɛ 1.5. Ah afianga coolant 1.55. Oh 1.5 kora na oyɛ mu ahyew no nti na mese kɔkɔ gye sika kɛseɛ bra. Masa gya deɛ ɔka no mentua mɛma 100 yɛ kora mengye. Sika kɛseɛ ɛba na sɛ woba ato atwene a, me me deɛ kakra mba bi woba abɛte so mengye. Ah, ne sɛ kura ewi wura na ba to so bɔ ɛyɛ dɔ adeɛ ɔsa na wɔde. Ayi wɔ ha ma me tank na me nkɔnkɔ twe mfiri ade no mu. Kɔgye sika kɛseɛ bra 1.5 wo ha ha w'anim a. Wokɔtwe deɛ sika no. Me kɔ akɔtwe mfiri hɔ. Ɛnna mogya bɛfiri owiri mu do nyame. Me do nyame wɔn accept sɛ mbra me kɔ akɔtwe ade no. Okra mpɛ ade pa koraa. Ɛɛ ɔno ne ɔno ne saa na ɔno ne kan nti no ɔbɛti di ama no ɛɛ fama no sɛ mi mɛba hɔ mi mɛba na mi kam di ama no prɛko fama no fama no fama no ɛɛ fama no fama no wae mi ba hɔ de mi mɛ mɛ hu deɛ mɛyɛ okay yiwa. Wɔn ti sɛ. Nyame adum mpatsɔ na aso. Ɛyi o, ɛdi wɔn kɔ baabi a. Dɛbi o, ne de mi gyina ho mi kɛkɛ. Ɛɛ. Mpatsɔ na ekuya wɔ hɔ. Ah, ɛɛ ekuya. Debi. Mira. Sista yi o. Sɛ ekuya mi o. Yes. Wo sika no nti na wobaeɛ no. Wura, ɔhwehwɛ wo. Wọn na Sɛ Rita. Ah, onipa na ɔhwɛ ma fura ma na ɔhwɛ sɛ ɔhwɛ ɔhwɛ mi sɛn. Ah, wo nti na ɔbaeɛ o. Sɛ Rita, mi na ɔhwɛ mi. Ah, ɛni mi wɔ fɔ. Mese, mede ne ka, makɔgye ne sika. Mɛde ne ka, mi ɔhwɛ mi, mi ɔhwɛ mi kwan bɛ so. Sɛ mede wo na etutu ka yi, ɔba a mese woba a mɛgye ama wo, ɔba a mebisa wo nso a womfa ma me, ɔba a ɔse ɔba a mese mɛgye ama no nso womfa ma me. Nti ɛno ohuu sɛ wote ya na waba sɛ sika no wɔba abɛgye. Nti wɔn nti na ɔnam. Akuya, nti deɛ woyɛ ɔwɔ wofi sɛ bɛboa wo? Ah, ɛbɛboa me sɛ sɛ. Meba mema wo sika. Wo 20 cedis no, wo na wɔ dɛ meyɛ no wɔ fie ha. Malt ne biscuit a mede gu fi me de ma nkwadaa sɛ wohu awade a meyɛ no wɔ ha. Anwummerɛ nso woba a wobɛdidi, anɔpa wokɔ asa adidi, awia woasa abɛdidi. Wo 20 cedis no deɛ na ɛbɛyɛ? Akua, hwɛ, ma menka kyerɛ wo 20 cedis no nyɛ hwee. Me, me cut me coat according to my size. Wo deɛ waba sɛ. Eti deɛ me mewɔ na mɛmɛde ma wo. Deɛ mewɔ na mede ma wo no, me wo sɛ hwɛ. Ma wo kɔ ne sɛ kɔbɔ bɛsia. Ano na sɛ adwuma wɔ hɔ no bi me sister Rita business wɔ hɔ a me kunu bɛtumi ayɛ anya sika o ɔsɔre a na ɔte taxi mu. Wohu awaleɛ a da biara meka ho asɛm kyerɛ wo no. Wohu awaleɛ no. Business bi kyɛn taxi na nkɔbɔ. Ida mpakyɛw sika no yɛ sɛn? Bible deɛ 400. Hwɛ! 400 sɛn? Bible deɛ ɔma me yam koraa ahye me. Oh. Ɔbɛgye fo dɛbɛ na ɔbɛgye fo hundred. Bi o wangye ambom ɔgye ne nkakra nkakra ebi wɔ hɔ nom a na wabɛgye hundred ebi wɔ 50 ebi wɔ nom a 70 ebi wɔ hundred saa. Mr. Rita me me nfe hu mmiri kasɛ me me nfe hu mmiri kasɛ na me sɛ me ni bi mpo a me di me hia wese me ni ne ti fie a sɛbe wonim sɛ de me sie me ho. Ba wo deɛ mɛsrɛ bebree ne diem mesrɛ ne diem. Sɛ ɔba bio ɛbɛgye sika a, Sista Rita, medu Nyame ka nsuo a mɛnom. Ɛbɛyɛ wo ka. Tie me mu ka no yie. Sɛ ɔde me din ba sɛ ɔbɛgye sika bi anaasɛ ɔba sɛ ɔbɛgye sika bi a, menni problem. Ɔbɛtumi abɛgye sika, ɛneɛ ɛyɛ wo ne no. Enti sɛ ɛnyɛ me na meba bɛgye sika anaasɛ sɛ ɔno ba na wabɛgye sika na mesrɛ no bio, ɛmfa sika bi ama no. Na ne ma na ɛnsɛ sɛ megyina hɔ meyɛ ɔno mmɔbɔmmɔbɔ sɛdeɛ yɛde bɔmbo aso no, mepa kyɛw. Pakyɛw sɛ wonni fie nti ebetumi aba sɛ ɔmaa bi koraa yare. Me ma yare a, me ma yare a mom mu, mepa kyɛw. Nokware na meka kyerɛ wo no. Sister, ɛdeɛ wontumi nyɛ a, ɛmɛdan ka no wɔ mema nim na mpɛ sɛ mebɛtua sika sika no. Mebɛwu a, wonyɛ nɛsini. Mebɛwu a, wonyɛ wonni kolebu, mepa kyɛw. Aboa no deɛ ni bɛ ne ɛka, mesrɛ bebree. Deɛ ɛkɔ a meyere di me fa so no, meka sɛ mɛyɛ honho a, mɛwu. Mpakyɛw na ɛda bɛn? Sɛ dɛ Monday. Wednesday mede bɛma wo. Wednesday wode wofi woyi mefiri adwuma ba a, bra bɛbɔ mpo na bɛgye sika no. Woyɛ wode nkɔgye wɔ no bra woyi mefiri adwuma ba a bɛgye. Ɛyɛ sɛ 4 days time na ade bɛma no. Akua, wei deɛ nyɛ w'asɛm. Mira, 4 days time na ade bɛma no. Memɛhu ne sei deɛ, ɔmo a mede ɔmo ka ne nyinaa mɛma ɔmo aba na wahyɛ ɔmo 4 days 4 days saa na otwiatwia ne nyinaa afiri hɔ no. Sɛ maka akyerɛ wo, wode hwɛ. Sɛ meta adwuma papa wɔ hɔ nom o. Me wura yi, wayɛ n'adwene sɛ wɔnyɛ. Akua, mesi gyae saa. Nyɛ. Ɛsɛ ɔmo a mede ɔmo ka nyinaa, mede ɔmo bɛma ɔmo nyinaa aba. 4 days 4 days na wɔhyehyɛ ɔmo ɛbɔ 4 days 4 days na wɔatua ne nyinaa. Yɛn na kɔfa ase de atekyɛ yɛ ɔha yi. Me ba no ɛkwan no wɔ nkɔtwerɛ bi. Yɛte sɛ Nyankopɔn adom bɛkyɛ na nso ɛnyɛ bad koraa. Asɛ nnura ma ɛho nnura ma ani antwa wo so. Nnura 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 ya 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 nnura mede obi kɔ ɔbo ase. Obi ma bi kɔ ɔbo ase. Okay, nti na mama baa sɛ mbɛbɛhwɛ deɛ nti a. Oh oh, wodi nnura ma nte wo nka no. Wodi nea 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 dɔ paa no ayɛ nsa. Mekɔ ɔbo ase na me fele paa. Oh okay. Wo maa ne maame fele kɛkɛ hɛ. Ɛnna ɛnu egu aworo. Ne mu yɛ. Ɛnu ɔma m'ani gye papapapa. Yɛduru anwea nkwanta paa maame bi nkɔ wura twɛw baa. Wow. Ɔsi bisa bɔ didi obi di. Ei. Bra fɛ deɛ kura hena mɛtɔ. Ɛnam kura bɛgye kura mi asa alɛ kura ɛsɛ wɔn fɛ bi bɛka ho. Na nso onim sɛ mi fɛrɛ. Didi fine. Wie ɔsi bi num bibi na mi sɛ omi okay. Ɔsɛ onum bi na megye panta baako ka ho. Ɛne ɛno adeɛ wotwa wo no. M'ani gye mu a woman yɛ very good. Wow. Yɛbɛduru sika a megye no. Kudu bi sɛ ɔsaa dɔbɔ no maame. Wow. Hmm? Ɔfa na sɛ biribi sɛ na mfa phone na womfrɛ me. Ne wo ka toma sɛ. Memfrɛ bɛ bɛgye di aboa. Onya deɛ mu yɛ saa deɛ a. Hey, ɔfa no. Yeah. Asɛ akyire bɔkɔɔ deɛ. Oh, nyɛ bad, nyɛ bad. Ebi yɛ kama, ebi yɛ kama kama paa. Efie nso bɔkɔɔ. Efie yɛ kɔbɔ. Yɛda Awurade ase. Ha. Nua, nkɔmɔ wɔ hɔ. Saa ho. Nkɔmɔ wɔ hɔ, ma me nyi nkɔmɔ yi. Adɛ ɛyɛ adeɛ bi a ɛyɛ hu bi anaa anaasɛ. Ɛnyɛ hu na in fact mehu sɛdeɛ memfa nha mensi handle asɛm no. Okay. Ɛɛ woman bi. a mefa sɛ mefaa no no yɛ ɛsɛ deɛ meka no ɛbɛyɛ getting to 2 weeks mu ni. Oh, okay me na nka sɛ bia wofiri ɔbɔ dabi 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 ayɛ sɛ wei ne yɛ akyɛ akyɛ ɛna wɔn adi saa nkɔmɔ but mehu ansa memfa ma no. Okay. Ne nyinaa ne sɛ one mehu no ne kaa asɛe na ɔsɛ me memfa no nkɔ baabi nti no maame frɛ maame frɛ me fitani sɛ ɔmmra mɛhwɛ. Nti ɔbaa kɔ ɔgɔ so gu ne onim fitani no nso ɔfa ne kaa pɛn nti ne nyame sɛ ɔne me fitani no ɔyɛ good nti no ɔbɛtumi ama no de kaa no akɔ na wakɔyɛ na baabi ɔwɔ no ɔde abrɛ no. Nti no woman no kyerɛ me sɛ in fact ohun me sɛ meyɛ no obi a m'ani m'adwene mu da hɔ. Okay. Be nice person. Okay. Wo ho ɔfɛ sɛ ɔfa deɛ. Na ɔpɛ sɛ ɔne me di nkɔmmɔ bi. Meyɛ ayɛ sɛ business nkɔmmɔ. Ne nyinaa ne sɛ adedie wɔ ne fie. Okay. Agyapadeɛ wɔ ne fie. A ɛsɛ yɛde ma no. Okay. But wɔn mu no nso n'abusuafoɔ no nso pɛ sɛ wɔn hu sɛ ɔwɔ kunu bɛrima bi ɔne bɛrima bi te. Okay. Ansa wɔn atumi agya biribi ma no because wɔn hu sɛ sɛ wɔn gya ama no saa no sɛ bɛrima bi nka ne ho a ebia na. Ɛnhyɛ abusua no koraa animuonyam. Eti deɛ ɔne me ka nyinaa ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me tena ase sɛ ɛkɔyɛ saa business no na ɔde me kɔkyerɛ abusuafoɔ sɛ ebi ɛne kunu ne me. Na sɛ abusua no ɛyɛ biribi ate ase na ɔde nneɛma no ma na na ɔno nso deɛ ɔde fi sɛ ɔde bɛma me na ɔde ama me. Okay. Na kyerɛ sɛ deɛ ɔka akɔsi nyinaa sɛ ɔpɛ sɛ ɔne wo ware anaa nyɛ saa? Ɛhɛn, aware deɛ ɛni ne tirim, ɛnyɛ aware asɛm. Okay. Wei no ayɛ sɛ business form. Oh, okay. Wate aseɛ? Na me mehu ne sɛ ebi a mekɔyɛ saa a, deɛ mɛka bi a me yere nte aseɛ. Ɔnte aseɛ. Ne kɔfa aware gyaeɛ nso aba me ne me yere saa. Ɔfa wei deɛ mentwa w'ano, fa kyɛ me. Me me mmom deɛ tumi no deɛ nka ɛyɛ asɛm papa because menim berɛ a wobrɛ ne adeade. Ɛna Nyankopɔn ayɛ adom sɛbi menim sɛ ɔbaa kɔ aware pa ɛyɛ yie, bɛrima nso kɔ aware pa ɛyɛ yie, sɛ ɛyɛ aware o sɛ ɛnyɛ awadeɛ o. Deɛ ɔreka no mesusu sɛ nka wodi akyire a nka ɛbɛboa. Wate aseɛ because meka yi bi a sika ɛbɛpie mu a ɛbɛpie aba no ɛnyɛ sika ketewa. Bi a na wokɔnya cars wɔ mu, wokɔnya fie wɔ mu. Ɛne tua baabi a wotie nso wɔfa yɛn nyinaa ne tua nhyɛ da ɛnkɔ yie saa. Ɛti to me ne deɛ mema adwene mu deɛ ɔfa bɛyɛ anka tie deɛ ɔbaa no reka no na anka di akyire na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛpie afiri mu aba. Ɛna sɛ ba critical koraa no a me mɛtumi aboa wo ama wagyaa ɔbaa no na wakɔfa because obi ani hɔ a ɔmpa ɔfa nya ɛmfa nyɛ sere o na wei nyɛ aseresɛm o obi ani hɔ a ɔmpa ade pa ɔfa ɛnyɛ aseresɛm ɛde ɛyɛ aniberesɛm. Wo maame no di nkɔmɔ asɛm no akyerɛ me so sɛ sɛ menhu deɛ meyɛ. Sɛ na ho sɛ wopɛ m'asɛm so nti na wafrɛ me. Eya ya ya sɛ wan deɛ bibi wo deɛ. So ɛnyɛ ɔkɔ na mmani aka adwuma. Yes nti sɛ nya anka me mɛka kyerɛ sɛ nyɛ. Ne mo ankɔ bɛyɛ nɛ. Ah okay. Me kaa na sɛ nti me de mantumi ankɔ. Yo okay. Yo mo ma bye. Wo sa kɔyɛ sɛ obi ama wo too sure a ɛyɛ lotto. Ɛno no wonni sika koraa bɔ besia na de agu so because wonim sɛ wotwa a wobɛdi. Nti no sɛ ɛnyɛ awadeɛ na ɛyɛ contract sɛdeɛ wɔka no deɛ a, me menhu mfomsoɔ bi a ɛwɔ ho anaa menhu bɔne bi a ɛwɔ ho. Ɛneɛ ɛkwan da hɔ. Ɛyɛ good idea. Ɛyɛ very very good idea. Mm. Asɛm o. Nti wei, wei deɛ ɛni kwan sɛ ɔdwene ho. Ɛni kwan sɛ ɔdwene ho koraa because. Wo rag no da no hana yɛ ma fita mi yɛ. Ɛyi Kwame Antwi ɔwɔ ɛyi hɔ no. Because me deɛ mehu sɛ problem bi aba mu. Ah Kwame Antwi ɛyi good paa. Ah Collins. Collins na ɔhyɛ hɔ yɛ dɛn? Ah me deɛ mo na metwɛn o ne da na metwɛn. Wɔ yɛ wie dadaada ɔhyɛ hɔ saa. Ɛ ose na ɔde sika no too hɔ. Ose sɛ de. Wo papa no ɔde sika no too mo hɔ deɛ. Na nkyɛ de bia ne mo ne da mo ko saa. Da bia me ne da ko. Da wɔ wɔmpɛ adwuma wɔha m'adwene. Papa mpɛ adwuma o nti da bia mepɛ sɛ me pushi no na ɔyɛ adwuma na ɔde sika ba fie na yɛnya bi di. Nanso sɛ da a ɔsɔre anɔpa a na watu kwan akɔyɛ adwuma. Nanso wo deɛ wote fie da biara anɔpa anwummerɛ. Ei Collins! Wo da tu kaa kɔ da tu kaa kɔyɛ adwuma nka ɔmfa sika mma fie ha sei. Me me te fie hanom anɔpa anwummerɛ. Mo bɛba ne masi me mo nneɛma na matutu mo bag ho na mapepa ha na manoa aduane asi hɔ na moaba abɛdi no. Woka kyerɛ me sɛ me deɛ menyɛ adwuma. Menyɛ adwuma wɔn. Wo papa na ɛyɛ adwuma because sɛ da bi opie kɔ abɔnten nti opie kɔ abɔnten kwa. Ɔnkɔyɛ hwee wɔ hɔ. Nti na da bi a me bo afu a da bi a me ne no kasa no o. Sɛ wamfa sika no anto hɔ, monsɔre nkɔ ɛ. Ma, ampa o, deɛ Collins reka no yɛ nokorɛ. Ada no mebisaa no sɛ adɛn ntia na da biara ɛyɛ a na ɔne Dan moko saa. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnnim. Saa. Wokɔbisaa Collins, ɔse ɔnnim. Nti mo mmienu, mo papa na aka akyerɛ mo sɛ mommɛyɛ me ho meeting. Ɛna mo bɛyɛ me ho meeting hɔ. Monsɔre nkɔ ɛ. Monsɔre nkɔ sukuu mu. Sɛ wamfa sika no ama mo, nti moanyɛ sika no. Monkɔ. Monka nkyerɛ madam no sɛ mɛsɛnde ama no. Monkɔ. Sɛ me me sika na mede bɛsɛnde ama no o. Monkɔ. Nyɛ sɛ moanyɛ sika a mode kɔ sukuu. Mobaa mo no moaba abɛgye. Kɔ. Sɛ wotɔ a, daa na ɛkɔyɛ adwuma, wo deɛ wonyɛ. Afianga, ma han. Ya me deɛ. Na ho yɛ. Ah, ɛna egugu hanom yi. Akoa mma mɛbɛfa kaa na menya kakra de abɔ me ho. Atwɛn na ho ayɛ. Adwuma wei deɛ menya adwuma pa bi a megyae adwuma wei. Sɛ adwuma pa bɛn Ghana. Ah, ɔmo yɛ ama na yɛ adwuma foro do, na ɛyɛ sɛ teacher fo adwuma. Na wode adwuma na ayɛ. Okay. Yɛ adwuma na ayɛ. Na mesi ayɛ sɛ teacher fo adwuma. Ah sorry sorry. Nti wonim tii wonim tii ne. Maa nti ne yie wo so koraa asɛm bi a ɛyɛ nya abokyerɛ wei maa nhyɛ da nti ne yie na ho yɛ deɛ. Mefa ne saa. Awurade ase. Awie deɛ mbaeɛ abɔkɔ. Ɔne bi ɛni. Bɔdi ne me di nkɔmmɔ bi ɔho. Na ɛno nti na mma ba wɔ hɔ awie sɛ meka bɛbisa ho asɛm. Bɔdi ne wo di nkɔmmɔ bi. Ah na bɔdi nso na n'ano ɛtoro dodo. Nka nkyerɛ obiara koraa, ɛho adansefoɔ adi nsonson. Nnipa mmienu koraa, nnipa mmienu ahintasɛm kɔ adansefoɔ yɛ aduoson so, na aduru mmiɛnsa deɛ na ɛsɛ wɔ ha ne aduoson so. Nti sɛ yɛakosi sɛ. Ɛsɛ no kaeɛ no, saa na ɛteɛ, nso Boadi se wɔnyɛ. Ah, adɛn nti na ɔse wɔnyɛ? Maka, maka deɛ mɛka biara, ɔse wɔnyɛ. Woyɛ sure sɛ ɔne watu no fo ne no atena ase akasa na ɔse wɔnyɛ? Meyɛ spray. Ah, meka asɛm kyerɛ wo nso bisa sɛ meyɛ. Ɔsɛ ɔsɛ mebisa mu yie. Biribi ani anaasɛ ɔbo mfu. Nya abotrɛ yɛn ni nkɔmmɔ. Me me bo mfu you na ɛha me sɛ wowɔ yɛayɛ ɛwoɔ no awie. Yɛnkaa sɛ wo koraa furu kɔ kɔte o. Yɛate woɔ no akyi mu nyinaa wowa baako koraa mpo nnim na anka mpɛ sɛ wabɔ w'ano ho. Me bo adi. Ab abosome nsia pɛ. Tena ho prɛ ho nwansena kɛkɛ na di w'adi so wɔ mpɛ. Na wonim biribi? Ɛɛ, mpanimfoɔ se obi mpa a na ɔde ato. Te sɛ mbuadi no ɔso wɔ mpa a, wo ne maame no te sɛ wɔ hɔ. Ɛyɛ wo ɛ? Oh yes. Ah, ɛneɛ sɛ nka me ara mɛfa. Ah, woabɛfa sɛn? Ah, yɛde ntam kɛseɛ agye ade a ɔse meka yi no nan. Yɛde animuonyam regye ade a ɔse wo sɛ okunu wo deɛ wo koraa wo deɛ mesan me me ho na mede wo kɔma maame no a, maame no bɛdi me ho yaw paa. Afei anka yɛ gyaa saa nsɛm no ka na wo me ho ɔfɛ kyɛn wo. Me wɔ animuonyam kyɛn wo na deɛ nsɛm na aka yi. Biribi ada nkyɛn a maame no wo nim o. Adɛn nti na wo hu wamfa wanka nkyerɛ wo sesei na ɔka kyerɛ wo sɛ Boadi mu na ɔyɛ saa deɛ. Boadi na ɛwɔ animuonyam. Yɛ ka animuonyam a Boadi wɔ bi. Ɛhwenenyam wɔ bi. Afunyam wɔ bi. Atunyam wɔ bi. Wo deɛ na wɔ. Me wɔ biribiara bi. Twea. Bi me wɔ biribiara bi. Ah! Adɛn me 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 se fam kɔhyɛ hɔ na ɛyɛ ɔya anaasɛ dɛn? Ɛnyɛ sɛ ɛyɛ me ya. Na afei adɛn? Eii. Akɔnnɔ aduane na ate atɔ binom ne ɛde aba ɛprɛprɛ yi. Afei anka hwɛ, adeɛ bi wɔ hɔ a, adeɛ bi wɔ hɔ a yɛnkasa ma yɛyɛ mmarima. Wote aseɛ? Mebu ade ma kasa Ɛyɛ biara twa kyerɛ. so. Oh, nya aboterɛ ma me na Sɛ menkasa. wowɔ ade papa bi a wobɛyɛ ama wo ho a, tu w'adi fo. Sɛ wo nua no bu adi a, wo ne no te sɛ wo nua ni a woanya, tu no fo na ɔnkɔgye. Ɔkɔgye na ɔpɔne kakra bi ma wo a, ɛyɛ wo hyɛ. Wonim sɛ wiase, obi nkyerɛ akwadaa nyame. Boadi nam wɔ no ɔnyɛ akwadaa wonsua ɛna me asɛm no si wabɛbɔ ho wabɛbɔ wabɛbɔ me amaneɛ ɔsusu ho akyerɛ me ɔsusu ho kyerɛ me meka kyerɛ no sɛ ɔnyɛ na ɛyɛ ade pa na me menim sɛ bi osuro ne yere o sɛ dɛn o nti na ɔyɛ saa I don't know nanso ɔmpɛ na me me wɔ na metumi anya chance akɔyɛ saa deɛ na deɛ nti na ɔsɛ mekyerɛkyerɛ wo ma chance wei sɛ Twa so na asɛm na waka awie obi nkyerɛ akwadaa nyame boadi nyɛ akwadaa saa na ɔbaa no nso nyɛ akwadaa wahu no wahu boadi no wahu no na ɔsɛ ɔpɛ boadi. Me ɔbaa no menim no ɔhuu me ɔnim me baabiara. Wɔnim wo baabiara na eyee. Wɔnim me. Kramoni bi ɔte m'afikyire hɔnom na asɛm mu ɔsɛ abindadeɛ a kɛhyɛ butum waawa. Ɛno no n'ase kyerɛ. Ɔse firifiri adeɛ bɛkum ɔba kwasea. Ewiase obiara ni hɔ a ɔmpɛ firifiri adeɛ. Firifiri adeɛ obiara ni hɔ a ɔmpɛ. Eku kwasea koraa obiara koraa te nkyɛn obehu sɛ yes akoa yi onim nyansa nti na firifiri adeɛ ku no. Obiara ni asase wei so okyifo asɛm papa. Ebi aboɔden na ɛtwetwe ne ho a obi wɔ akyire. Wote aseɛ? Me ɛho nhia me anka me mmaa hɔ because me Mehwɛ wura w'ani mehwɛ w'ani ase koraa wo na wobɔ boadi aso. Wopɛ hɔ akɔhyɛ nti Oh, wohu ɛna boadi a wobɔ. tie wohu boadi a bisa no sɛ woka kyerɛɛ me asɛm bɛn na meka kyerɛɛ wo. Ɛna san kɔ repeat kɔ back sa kɔtu Boadi deɛ boadi. mentumi nsan ne no nkɔka saa asɛm yi. Ɛɛ nea wo nso nya adeɛ a wobɛnya because woman no mede meka wo w'asɛm koraa kyerɛ woman nka ɔbɛdi me ho yaw paa. Ɛwɔ kwan bɛn so? Sɛ me mewɔ hɔnom m'animuonyam yi na wa masan me na mede Animuonyam wo no deɛ kɔma ɛyɛ no. agya ka na me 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 ho ɔfɛ kyɛn wo m'animuonyam kyɛn wo. Adɛn na wɔse deɛ ade na ana pɛ na ɔde me kɔhyɛ wo ne san yɛ ɔya. Ɛnyɛ sɛ biribi yɛ me ya. Na afei adɛn. Tu Buadifo why? Buadi me ne no akasa. Na wo. Nyame adom. Wo ho akyɛ o. Mewɔ hɔ. Mewɔ sika yi ba a wohwehwɛ me. Oh, biribiara ma. Wo ho ayɛ fɛ sei. Hwehwɛ me o. Me so me ho bɛyɛ fɛ bi o. Hmm. Nyame mmerɛ ne mmerɛ pa. Wo ho ti. Nneɛma mu te sɛ. Bɔkɔɔ. Wonim, m'adamfo bi na ɛde asɛm bi abɛto me. Na mehu mmuaeɛ biara a memfa ma no. Waba ha yi deɛ ma me ne wo nsusu ho. Wɔse ne kunu akɔhyia maame bi. Maame no pɛ sɛ ɔde m'adamfo no kunu no kɔkyia fie sɛ ne kunu no no. Na adedie bi wɔ ne fie na ɔgye adedie no, ɔgye wie a, deɛ ɔbɛnya no wɔ ho bi, ɔbɛma m'adamfo no kunu no bi na ɔno nso de aba fie. Na me deɛ ɔbɛka kyerɛɛ me no, mennya adwene papa bi amfa ma no. Na mese me deɛ meredwene ho ahwɛ. Adedie bi aba abɛtɔ fie hɔ a, sɛ barima no di n'akyi ma yɛkɔ hunu sɛ ne kunu no no a, mhm. ɔbɛma barima no adedie no bi anaa ɔbɛma no dɛn? Ɔbɛma no agyapadeɛ na ɔbɛnya no adedie no bi. Oh, na sɛ kɛyɛ asɛmpa. Saa. Oh, ɛyɛ asɛmpa. Sɛ wɔnkɔ na wɔnkɔ nkɔgye ne leta na akɔyɛ nsɛm a ɛma ɛne Kumasefoɔ ma wɔahu. Na sɛ biribi anim deɛ a wɔnkɔ na ahokyerɛ wɔ hɔ no wɔnkɔgye bi. Saa o. Me deɛ nka Wonim sɛ yɛ me kunu. Me kunu taxi taxi yi a na ɔkɔhyia maame bi a. Maame no wɔ sika a ɔpɛ sɛ ɔde me kunu kɔkyerɛ sɛ ne kunu no no. Na ɔgye adedie no, ɔgye wie a, na wama me kunu adeɛ, wama wapɔne bi ama me kunu. Ne deɛ ɔbɛnya no wɔ mu biara no, ɔbɛma no bi na ɔde aba fie. Na me nso mayɛ yie. Akua sɛ sɛ asɛm a woka yi, wɔkɔ na ɔkɔgye no a, na ɔyɛ no dɛn? Ɔngye no, me kunu deɛ n'ani wɔ fie. Hwɛ, n'ani si fam. Bɛma tɔgɔtɔgɔ sɛ yaw biara nya na ɔpɛ. Ɛyɛ nipa ani wɔ mu sɛi. Akua ma w'ani nna hɔ o. Sɛ wa me kunu ɔnkɔ, ɔnkɔ o, ɔpɛ me, ɔnkɔ. Ɔno ɔnya gye ne sika no wie a na waba fie. Sika na ɔbɛgye anka deɛ nti na anka sika wɔ hɔ na wɔka sɛ wɔnkɔ. Biribiara ni hɔ anka wɔnkɔ. Me kunu nɛ, me kunu ankasa ankasa ade papa ɛbɛ fie a na ɔbɛtu gu. Ɛnyɛ ade papa. Ɔpɛ w'asɛm. Ɔyɛ nipa papa o. Sɛ wopɛ m'asɛm a, ɛneɛ sɛ wokɔ a, wokɔgye sika no a na waba bɔkɔɔ na wobɛtena w'adeɛ ho. Bɛrima bi anka wɔnka ma wonte, nka ɔbɛfa wo nkodee ne wɔyɛ sie o, but wo nso wɔka ama woate. Akua sɛ ɔse wɔnkɔ a, twa so na montena mo baabi na pɛ biribi yɛ. Pɛ biribi yɛ na fa boa bɛrima no. Mempɛ deɛ na nyɛ. Maame wontumi ntena hɔ kwa o. Bɛrima wo na wɔ sɛ wokɔ na woaba, ɛnyɛ me. Wo na wɔ sɛ wokɔ na wo deɛ ɔho, meka sɛ ni meka kyerɛ wo se aane. Afei deɛ ɔhu deɛ wosɛ yɛ o. Ɛyɛ me nua no, mehwɛ sɛ wodrɛse wobɛkɔ. kyɛn obiara. Me nso so me kunu bɛyɛ yie no wadrɛ madrɛse bi no ɛyɛ wo ya. Yi w'ani. Sɛ wɔn baabi a ade akɔfa. Yi w'ani. Menyɛ Na obi saa. kura na kenken kwa. Me kunu wɔ wɔnyɛ saa. Ɔno deɛ ɔbɛkɔ akɔgye no waba bɔkɔɔ. Akuya Sɛ wo deɛ hwɛ sɛ ɔkɔ kura na menya fie manya kaa manya sika a ɛdeɛ bɛbie na mene ne. Ma w'ani nna hɔ o. Wobɛka sɛ meka kyerɛ no bi a saa ta wobɛhwɛ m na mene hɔ mewɔ hɔ nso a mɛka kyerɛ sɛ meka kyerɛ o. Ma w'ani nna hɔ. Menyɛ saa menyɛ saa menyɛ saa na wa wonim Obi biribiara. bɛgye no ma wo. Wei wei nyɛ Ɛkɔ asɛm kwan bi. so o. Saa. Me bibi no. Ɛno nti na baeɛ. Ɛno nti na baeɛ. Wodeɛ mate. Ɔkyena anaasɛ anwummerɛ yi. Ebia ni o. Ebia ni sɛ wa ebia ni. Wodeɛ Ɛwɔ mu ɔkyena sɛ anaasɛ. biara ni nso ntumi ntena fie saa. Wo nso pɛ biribi yɛ. Na nka ne nkɔhyɛ mu sɛ sika nti wɔnkɔ. Ei, na ɔno na ɛyɛ bɛrima a ɛwɔ so ɔhwɛ fie. Na me na me san kɔfa fie adesoa san sɔ me Nti anwummerɛ anaa ɛkyena mɛmɛgye me sika.